Yadi ya nwa be dry ne Ghana nti no wo mo dwen se wo mo tipani nipa. Wo ye Ghana ni na wo na won eye wo tipani santini never. Wo tipani ni santini nye peda. Bibia mu fisa santini o de ne ho. Baby a ye hye no se ya afi e ho amma mo se ya afi e ho be dry ne mo na ye ma mo aduane hye mo ano kankan ni mu a aka komba di makum sa ahwoye ani aniblesem yayi ana mo de kwa sign the bond of 1844 nice ga Obusia ene no enkoma me no bedi ne de ebi hye bufu ankasa yes na ebi so anije na onim se obana no ti wono ma odi asante atem eye friends hajj house de odi asante atem se na ndis ne hyenechi na sikebia de sa no ye oyade a obeyi to sese obeyi to sese and I'm happy say now musikebia etwa nka yes obati waso de nsem bia ba betudwa enide a church nsem bibiri na atiti ebebo ati na ade ba ko a sese so ekoso Ghana the new style of canopy it's not see if you are wedding the new style. Do you think say now the new trend no better than the old trend? Because now old trend in so turn out by now the urban we are very light. Then again in social toys film so in so started say a program. Is this the new trend that a yes you practice and you follow up no bia you follow trend bia? Ayo everybody on so after so airport city no the most and answer meet me aka say chese ohwe say the city a smart city the smartest city in West Africa BAC no Kumasi recently ya no biba bidi e bubu say and so be ka shem say airport city no kra say no as almost state houses say the see the first no me jaya na say say and I'm saying that omunja even the won komo ya hwade say the honum enyoma esiko pepepe na metwa anasa my mission say na say free airport city now airport city no koso must start ACC na amafo PSC be smart city na nyama so na beba so na enkomo say na course of show radio mpanyifo a omoda sa dwumadi na no yenkotie wo puntu de biam catch say ye chase and some of them puntu bebre kumasema asantema ne Ghana manti ene hye ne de obetumi aye din ne tie de ekoso be the first person to know about this any ma bi koso kumase gradually enkakra esesa na sesa no ebia mu bi wonam ho kra na wadwene enya ema so anase wo hunu nso nim de ekoso anyway opanyini ba ko ha no ma mene no eba betwetwe nkomo ene wo afam ahunu de ekoso kumase America safon ni din ede nana owusu yemu bebre ni no Steven owusu anase nana owusu e bia obefriend bia no ogiso. He is the founder and the chief executive officer of HDG Group, a range of diversified business operating in various sectors of Ghana's economy, and was formed or incorporated 2019. Onyuma bebre or tech company ewo US is formed 2016 and ade na ono a ewo hanomo me mana kwaba na waboni dia kakakra bia fa no ho a kire na ono na mene ni di nkomodo ono ena me nkomo ne no mene no nkomo no behunu dia koso kumase ankasa na enwie no na obeka say nema ekoso pa at the forefront of development initiative in Kumase no menim say you know wona ada no sese a HDG homes no wo da no se panyini mudwumadie ne sen menim say mo ba Kumase de no na mo de ba de pa na mo yankasa medasipi HDG group of companies no sana usika ene no kre yo enuma bebrebe na HDG homes yeah part of the company real estate a dancy any infrastructure put your nyuma inti wo Kumase ha say no ye na ye si Kumase airport city
Into Kumasi Airport City ye juma ye na yesi. Atefo a mutie mo betumi amon join me on Facebook Opimso Radio na ehwe nsem na ye kan ye di ho nkomo no me free sem a mutafa Kenya ase kwan no so ediba airport runabout no de mudru benkum ho no mo na mo behu se dan bi a yesisi bi ekoso eni ade I think so ultimate joining e wo Facebook a wo behu de ekoso ne pa it's better so be join your home na wo hu de ye ka ho asem na se de wo be ka ho asem no empuntu na ekoso no AGG homes ena share omunsa mo amuhu airport ni sesi ano na de wo Facebook sesi ano tama na yentu omo eton anwea ene shops ni wo no ne ebai na de nti a yetu omo a ya je plot no ho ene sa dwumade na ekoso no ye no ho ankomo ene di na wodi nkaka say Kumasi Airport City omo ena ehwe Yenhwe Kumasi Airport City no conceived as one of the largest smart cities in West Africa. Kumasi is poised to attract investment exceeding millions. Yenhwe Jumadina mudi no Airport City ankasa no. You say ye nya kasa Airport City a. Ede na yenhwe ni musi be hunu e ho no mo. Yo meda CBM. Kakra metimi aka ne say ohwe Kumasi a unse edan wo baby berebe intinyade a obenya asase a eso a obetimi de achichiri kro inti wo hwe baby a enkomo a yedi fa airport yesode nyina no se ayese amanfo fitafo bi wo ho omoton aduane wo ho ene ade inti wo ka asase nyina aboma asase a eso kakra inti no na chese wo se yeto ye boase na yesisi ho echichiri ekuru a edi animonyam ebeba Kumasi ha nti eno ho dwuma na yakoso a bosumi atwetwam no ye hu ndwuma se na wo kan obi twam ho a obehu se ya start adwuma kakra ewo ho no ma hu se ne adam musisi na abusa sa wo betimi momudi a oko Facebook ona Opimso Radio no hu niema dachim bia Kumasi sa fam stadium no panyin komo ayedi no enema ebeye menkase dachim bebrebe sanse efrisa breko ya sa empuntuo no ne niema ubehunu ewo Kumasi enti join ewo Facebook uba nso betime de o comments agu ono yenhwe enema mo ye ni bi ewo hono mo mahu say there's Greenwich ewo hono mo mahu Kensington Heights mahunu Best Western Premier mehwe mo niema mo no mahunu the Cinnamon a grade of offices offices with mixed use facilities, shopping mall, restaurants, medical facilities. I think there's a whole city on its own. Breaking it down, man. He found a be Greenwich, you know, and he found a be Kensington, and he found a be Best Premier. Na ye twemo at least me hu sanyo gwam sanyo yenche me hu ni bi ma yo midase inti se wo twem wo wo free airport runabout eko Kenya se se na wo kan na asase na ankasa so no high tension lines binnam asase ne so na wo hwe ekuro na echiche na yempese light cable kra be fa so sebi gutters crown ye din na ko she underground said they were brochire ya bi said they were brochire na bi ye bike lane nti o baby a bike scribe fa baby enipa be fa baby a car be fa bibi sa na ye ba be ye wo ho nti o ko na hu se ye adwuma o kwan ne so a sa high tension lines no enu na ye be yin na ne de ba be shefom okay nti no ho adwuma na utwam a wo uhu ehono ana no kre se na wo kan no ye wo project bebrebe obehu se sisi dan bi esisi ho sisi em se drus ro wutwema wo nti no ye ene friend Greenwich okay nti Greenwich ni ye luxury homes ye gated community nti ko Accra airport residential okay nti Kumasi nso ba benya Kumasi airport residential nti no ni Greenwich no eno wo ho no ana ne nchen kakra nso ye wo apartments se na wo kan ye no and only Kensington Heights. I think say if you billboards will chrome ade
Best Western Premier hotel. Osha Kumasi a ye Lancaster Hotel. Yeah. And only the major hotel ewa hasi any ABA Golden Bean any the keka ho. But ye pesi the 5-star hotel Eba Kumasi. Okay. Any hotels ni be branded hotels a wonim se okura ho a service no so wa brochure so top notch inti eno na obo so no ana cinnamon e grade A offices inti you see a 10-story office. Okay. I no amanfo betimi aba beje ho na omode ayede aye office. Okay. Ohwe Kensington na eno to aso maku 15. Intina just say will be the tallest building by far. Oh, ewo ha. What the Accra there can okra sebi it be a top 10 there. It will be okay. It will be part of it. Not just say a new Accra war phase 1 no no but you we na ye the hospital, any schools, any mall, any near baby in Subesa aba city name. And you winning na ne be ye ene omo free se peba roundabout no sa benkum so no na asase na da ho nyina ho na ye beye sa adwuma nyina ani nti ho nyina kabom na ye airport city okay obi asende message say opeso hu say wo free airport nso na wani kire di chem so a hu say ho nso ya gi asase bi da ho no na obisa say no so ka ho na say enka ho patcho de bi eno de enka ho okay yo enti say de abusuan say wutia wa hu ba bi a airport city no ewo ene say de ho ensem esitie na yen hwewe how can one own a piece of the airport city de ye kan nyina ma hu si esisi adana apartment Kensington Heights wo ho ene pobi on ma shop pese wo meye bi ne sa ne mani nyina hwan ana kwambe so na betimi anya bi wo no yo a crime bebre so your sales team to your telephone numbers ni emails are ye be share omo betimi afre and ye ebokrum kwan so say na America no ye the shops any restaurants ni sani mani nyina ba ekwan no ho but obi person to apartment and I said there and I so bibia ye opeso no so ba eho be ye adwuma o friend oni ye kasa ye betimi abo na ma ya ye sa enhye no menim say wo modern cities bebrebe any new developments especially kwa Accra ni Tema na Kumasi so di but with this particular one, what makes the airport city more convenient and very modern say obi okro wo fie dada but over pese bi obenya bi ho obi on so ayesi dan mi am twa mu de bi ai na no se mi twa me hwe ba ko bi sa na me hwe dan no so hwe me ma hu say ametimi aba betobi na what makes this one more convenient kama so bi also we be I think say the metimi aka say ohwe airport city ni nyina sebi akra no bibi say enye dai eni ho normally no ebi o mo beji asase no mo sisi edan yes ebi a gated community say bi a trasako ni other development but we no bibia bi wom I dey say apartment homes ana ya share that to your boss ni ya dey ya planning city ni ye nti betimi aka say we edamusronko ewo Africa ha sei edan a wo ka ho asemi dan na wo phase 1 ni sei nyame adom ni nyina ka kakra bi na ni nyina kra ya to ni nyina kra wie and men come home I phase 2 ni be ya start phase 2 no another 2 years okay inti apartments in the Africa ye be starting to then dey bi wo ho inti no so far no yegusu a yesi che say na make say aka krampo na yedai na asa everyone to obi a we interested no or was all kind of one friend or some yen we in term no friend you na yen hwe apart from so bi obi akwa beef so dem or pematena na say to say no ko Dubai na wa akwa no more for say you can invest in Dubai dan bia yes senior there between Toby Kurane can somebody also invest in airport city nema ya kan nyina sene ho samte I think say one of the main reason amount for the person beto
apartment nibi. Okay. So right now there's about 1 million passengers and a far airport him. Almost every month about 40,000 people and you see sa airport no. You say nyame aduma afin kwa wie no. Airport for na can say omo ye runway na international flight nso be there. And sebi this year or next year or the year him say they are ebeba. Okay. Inti say nyame wadom na utimi etobi ho na wo de ye investment a wonim say she say asa emre ko no wo investments na be there be cost why valuable. Ana asase no ya so ano. Inti esi wie na sa asa. Yes obi CB on chain ana say uko chika kra maybe obi nso ye dey yebi but when you be anto ne sa airport no asa ten emprempen into one year na jamanfo to to na nyina asa na is airport ni dey you say bia do bia to no because we ton ye dey ton the amount into for investment there the right choice and him say Kumasi drew a free Friday Echo weekend event near day. Open baby ada kra to be na ayeden pa. Inti we charge ni Susi airport. There amount for baby day. When it comes to investment, I think that it's one of the best investment obetimi ayede. Aye. Say we say we just shop or kwan ho ton ade and I say over to apartment. Ni mana ye ni na no, it lend itself to a great investment. Obi bisa questions this year na am so o touching this year me person be ramu deeper man na o ka say ya cancer shopping mall ni ayo ho no munti will there be shops that people can also acquire any gym this animal like if you are saying say how is city on its own things like gym you mentioned about hospitals and other things nema bi sa ewo ho ebi ni na bi ho spa gym salon restaurants, different types of restaurants. There were so many communities for Kumasi, China for, India for, there are restaurants, so many types of restaurants. Send a walking will be a while, be a so better store, maybe or the tongue, and your money in be a while. So fraying now may you the opera. Yabama Modenian swear day, you know why your Jumana Yamabia also beats him there with Juma. Yen share of yes, and I could see intina me kan ka say ade bia yi wura so bia ni wa wo ye o kan wasem na wo jai ti asem ni pa o kan wasem a obeye intina o ye de o ma itu wa na monday ho eye video launch ni ade ni ati ase so yi wura on giant to da o mu guso mo ye adwuma na so be koso mo guso the most smartest city in Africa. Yes, na say no hu chemu na me to ansem so canopy abansing. First, neka canopy die. First, neka like a close canopy no. Na tapoli no. Chese. Osha insu to enkamo na atleko ewie bo enkamo. But now, yakwako for new one aba. New one no. Ena da me nche ha no. Emu ha afesu to close at them to automatically. Insu sha se eba e wo se ye pon agro no. Ana se ye na wo use dey na wo use ye. That I don't understand why. And Losing TV so a casafa. Losing TV so casafa more I say you better have video. Na that was everywhere. Adia ba ko a ekoso sesi amadwen ho amenti ase. Ghana fo nkyire mimu. Ene se yeti Ghana hai o komanjia run about ne so ho. Lawson FM. Ne right ho eko on the run baby na on the run wo my me komfadi ye won crofo ho na minim and I think say so for line so wo mo pam canopy material na ye disi canopy mu odin ansu oto a eguso na atere ko nchen emo ebi e petia na kakra be so na ase no kwa ye mo amoti canopy na no awie bo a oti canopy ase a awia nkan afe yen kohwa na nse wo mo akofa ade bi aba yetimi so mpanimfo ne atitire kotena ase awie bo a ye di bibia fa otui so ankase se esi awia no kwan se beka ho
wonim sɛ wote apata ase nanso na awie bɔ pani asɛbio woni nyansa woni nimdie bi ɔte ne fie a wabɔ ne dan so sɛ de awia bɔ a ɛnka no ne fie no wɔ mu no kura bi kura wasi canopy bi ɔde ne kaa mpo esi aseɛ sɛ awia nka no yɛtumi fa saa nipa no na ɛde na bɛtena saa canopy o saa apata bi n'ase de aba no na nipa ne te hɔ meka ofrantoma anaa wahyɛ singlet wahyɛ shirt wahyɛ coat wahyɛ so abɔ tie na wosi aseɛ na awia ne bɔ no directly ɛnyɛ sɛ ɛka bibia awia ne bɔ ne pampam ɛhye no ɛnso deɛ yɛaka kyerɛ ne sɛ baabi a wote ne yɛabɔ so nti kɔ so tena hɔ na awia bɔ no na ɔte hɔ ɔhene tutu ne ntoma mu ɔhyeɛ na awia bɔ ne na ɔto adan a yɛsɛ yɛde canopy foforɔ aba Ghana ɛte sɛ ntoma a yɛsɛ atwitwa mu ama ntokuru da mu a yɛde sɛ baabi awia bɔ nti bɛtena aseɛ tonton what they making as when was ade no menim nipa ko wɔde saa nyansa ne ba Ghana wɔfa yɛ nyina nkoa yɛ nyina da ne nkoa ama saa nipa no wɔde bisa business ne ba yɛ no ɛna ɔmo yɛ decoration no so sɛ wɔn mo afa 96.3 ana no me call baabi me gyina hɔ din be 5 minutes na me call me fie because menim die nti a ɛsɛ sɛ megya ɛdan ama han hɔ ya bɔso ɛsan bɔ ceiling ɛbɛtena wiem wa frɛ me program asese me mɛtena wiem na ɛne ennua na ɛwɔ hɔ no enka yɛntena nnua no kura bi ase na nsuo gya mu a yɛhu sɛ nsuo bɛbɔ ani nwane saa de ya me kan nsuo to ɛbɛbɔ awia ba ɛhyew nti yɛtua sika nso kɔfa wo nti yɛtua sika kɔfa sɛ yɛde yɛdɛn madwene me nti asɛ mepɛ sɛ nnɛ mo kyerɛ m'asɛ me saa de na ɛkɔ no adwene ɛwɔ mu ne sɛn paa sɛ tɔmtɔm teacher ni pani a ɔte sɛ wɔ dwomtwuro ni kwa master pani na obi afro ni program ase sɛ meyɛ program no wɔ wiem ɛnam sɛ awia bɛhye wɔ nti no mebɔ canopy na wobɛkɔ na wɔde wɔn ne ade bi asesa so rizikro ma san twitwam tokuru na woto na awia na wɔyi ade ne fi wɔ na awia hye wɔ na mo pɔn ntɛm a na ayɛ dɛn ɔman na yɛ team no sɛ yɛdwen sɛ bibia yɛhu sɛ broni yɛ bia yɛ na yɛmfa yɛadwen to ho misa sɛ yɛde ba yɛ man yi mu a ɛbɛboa yɛn ana na yɛfa ne saa copy blind na yɛyɛ saa ɛbɛ kakra no mo mu program nipa ne nyina adwene bɛyɛ media ni bi yɛba yɛntena ase nkyɛ because yɛntimi ntena wie mu nkyɛ o da se ye maame no ne papa no meton no ma wodwom no wobɛkɔ no titini ase ne bo a ɔkɔto obi otie wiam kitezi obi a wokyinie nti aden na wo yɛ ade animonyamfo ɛba ase no wama kwan mu obi ɛde entomago bi a yɛtwitwa mu abɛso ne tiri so ma wie hye no moma yesu anyansa wɔ saa de no okay so obviously video no na akɔhwɛ like it's very disturbing. Do you think say we mum they will say and I say this kind of trend no see follow up free now so for a conversation because it's say I'm for agro say you might be you do ma seem to once in so na say by first in so to cross a canopy now the was so coffee it's way and you might say consider also better do about conversation now my main to answer this one from sure Ghana how no if you feel say and I say do draw name say oh just say asante de obi e de anytime e call so no see so yebi and obi e follow saa de but no kro om say asante nya obi ahwe if asante is to break away onya obi ahwe ti asem ni pa onya be say onya obi ahwe enti say bia o te wono na say otan amafo e de kasa ni ade na say o so be ke bia o ahwe yi obati wa de se bi tuba ayi ti ba yade ye ho abedwan ne Ghana nti no wo mo dwen se wo mo tipani nipa wo ye Ghana ni na wo na wo no eye o tipani santini never wo tipani santini nye peda bibia mu fisa santini o de ne ho ba bia ye hye no se ya afi ye ho amma mo se ya afi ye ho bedwan ne mo na ye ma mo aduane hye mo ano kankan ni mu a aka komba dimakum sa ahwoyi ani aniblesem yayi ana mode kwasa ni the born of 1844 ahwoyi ani anibre enu watan ana mode kwasa 1844 bonda
Moko kabo mu ye ba ko se akwasi broni ene asante meko. Se na ebuabom. Ama mosie mo respecta. Asante efe ngbe. Ba won se enipa na bode mo ekobo no ommo. Ofa mo nya hwe. Kese. Wo abi. Obumumu abi. Vise akwasi body nim say jealousy is a disease. Enu na eku Ghana fo na bepem ne. Ewo sebe achimfo mu. Ewo sebe enkrafo mu. Ewo sebe enfantifo mu. Ewo sebe Ghana fo bebre mu a ama wo mo de tie Asante. That's the bond of 1844. It's still working. Omu obi a obesori echi Asante bia no omu nyina kwakodi nachi. Yehu yo. And the reason that is say yehu diakoso. Recently yenim diakoso. Any ensem aba. So what you say? What time hunu. What time afa so bi amremo. What Asantenia ede na benya. What Asantenia wona ne tegana na. Sa Asante ne kaso wate no ze ya oba ejeza wo wizo mu nam to eda hindon kam. Asanteni esu da ne kroma pitire wo mu pitire tilapia ewo mu wo benya fishare wo benya nwura mu nam awe bis awon se nwura mu na kofa bi we. Asante ye nyamobo. Yes, obati one ekuti. Si obati one se na okana. Mene ne ya adwene. A time and a people kasa. A time the same a time na on the kosa the 1844 bond. Amwa o mine ankasa. Just because if you see a time Asante, in pesa Asante be control. Meanwhile, ni pano so a wo dwane akoto ne be fa wa. Chasemipa. So sa o time no se mujani. Sa o time no se mujani because emwa esan se Asante mawu de anasa Asante ankasa de ye ka Ghana ha Asante ye nyuma bebre na de akwa empokura igusu de enti no sa o time ne ade munyi ntunche na emwa munyi ntunche emwa kra ye kasa ye bisi school a no sa Asante bem kasa ye bisi ya yes kai se o sa Asante bem enti woni ni nyina na se ye obi ka na oti wona de otan e kanse mu asem obusia asem papa na we na asem we na epos lady ya friend hajia ono sorry be di Asante atem kasa se na de okay na NDC ne shede chi because or hwese NDC be wi na eja ya body pa nzi wi be bibia ma no obi di atem so kuma se na oteton ade o di atem afidi o se yenko kuma se de ko bisa na me na atwa oka sikadwa atwa oka o de yentie na ni mo asem bra hu pan bra me hu ani enfa me credit nsa me credit enfa nkasa nkyerɛ enkasa mo kwasiam peni hu bia sɛ ombra na me wie dia me hu me wie ya kwa nipa o Ghana kwa ma NDC me ho me kom wo ha ntokwa toko hunu atwade nyina me bo samo se me boa munko kuma se dwom ntuma lai munko bi sase acheke wura ye be ka kire mu me ne mema nyina metimi hia onaburu Mubarak nti metimi hia ma cheke na ma ba twade ne bema onaburu Mubarak nti NDC nti na ma bo atwade me ba ne kai me ba ya me ne ko hia obedo ayi o se NDC for mu ni suban na me kasa no kura so NDC o be ko me NDC ne bia no be fiu before the woman saw me a comfort or more sick and nibri and a woman so NDC for me a papa NDC for omutumu did omu ya wudi for ma kan na kan o china
ma kwa NDC from Ghana ma fight NDC from Ghana me say some boa obi o wa dajo wo Ghana ko dwom Kumasi dwom ntuma line ko bisa se wo hwa acheke wura ede na me ye NDC mo onabo Mubarak nti NDC nti me ma bo atwade anka me a me gina hɔ yi enye nyame de bo me yi anka yekumi me ma nyina me no mo bo atwade bra be we frafani tamo na akofo ade ba no omo sa ayetu jomama aka Mubarak ana me so Mubarak de mo boa brani be to go ho na me so ma check me ne no ntokwa frafani o me so no na mfom me vimo no fine o me say check omo jama check to omo jama check to me so me to ko mo mfimi ye nto ma check me so me from ho because of the beto because ma check me ye ni omo ewie kwa na omo wi omo ho edi chance mo obi beto aduane mo ma botwade Mubarak kichi me so me gina Mubarak kro nimme Mubarak wo nimme so me gina atwade a me bon ona bo Mubarak kichi ne brani ne nuan mo kro na omo nko sa atwade omo bo sa atwade ne ma omo ya dindi sechi ya ko ya wa ha ya wo platform ya ko foto from yi obi na ndisi bi kro nu obeka se ya wo se kro ma yi platform so e kwa mo for fight ba ye san kro fo wo mo se ye hwehwe omo ne ye obibi mo omo kra no kwa siafo emwa nya me shamuka ye credit ya se ma mo no nya me shamuka kwa siafo rudifo nya ko ponyi Ghana fo firi mu se kwa siafo afiwo sema ya ne kan wasema ya no nti on de kuwi afiwo. So these are the things that so yes and see and what you can do with your whole life you can with your say everybody obusia feel now so chewa do conversation one after so me twice and this one video of the day and I'm person with them video of the day sorry be asante hene ene asante flag asante bibia ene omodia ye demo decoration sorry demo and one to the so man to nim sa amambe ene amane ade yentoto no se ntu omo follow sa route no na yenhwemra mi twamwa na mi hu Divine Maranatha Church ewo Kumasi no ma kire amamra mpa asol dana no entrance ho no mo a otumfo ne bo na uwura asol ni mu nso a so ho asante mampon hene ni picture ne bo ho no he asante mampon hema ene to aso gamanche ene to aso ho no almost of penny ba ko ne bo ha no Michael Jackson ya wanya ne ba bi ko he asol mu akono Divine Maranatha Daddy Lumba yediem hwe otikura ne bra hwe ngoma so otumfo se tutu wona bo ho no mo den hwe me de wo fa asolo na de wa hwe so Prophet TB Joshua hwe o ma asolo no na o mo puppet ne kura na ekume no te o mo puppet ne kura so ne kume no hwe so se de sitie ehoni o so na me so asante hema pa wone ne ba hwe so hwe we ye manson kwanta hema Salendion e bohon flags bia nso bi wo ho hwe otumfo ne yere hwe mama mamra ye fedoto we Jamestown hema nana ye chiawo hwe nanado ene ne nyonko John Mahama president asoro ni inside ho ye me fe kura abro so hwe eya amomesra ye dako ate hwe yes so ena akohwe ye we echese asante de se uka anawde asante to akoma so mfa ho ni baby awo wonya mfumso bi antie nyame se wobekɔ back no aye de wakofa anase wode asante mamani amanye na aye de so siasem ni pa and I'm glad say we ekoso na me kai say busuan they say me show ya me ye all the time asantesem am ye nyina now media bet TV or say Chrome TV I started 28th June ebisi meminda yes meminda ebe na awotwe ne be hyase nti bebia wo bia na wa hyene nso o say Chrome TV
ɛna papa bi TV ɔsɛe krom TV ɛna papa bi TV ɛtu ti mo hyɛ ne so nti yɛbɛsrɛ sɛ agya ɛyɛ ana mode bɔfidie no ato ɔsɛe krom sɛdeɛ ɛbɛyɛ bibia ɛbɛyɛ kamakama na motie asantesɛm ɛne deɛ ɛkɔ so meda ase sɛ mohwɛ me makra